Yaretua eye akamfo mme eho adesua no eso. Medin de nana emisa eyima ha ye learn sua twi. Ene ye hwe akamfo mme fa aware ho. Akamfo mme a efa aware ho. Yenhwe eye ye baye tai ebu ansa na desua no abaso no. Ene ba medin ma eye atwe ebien bro eyio. Atwe ebien bro eyio. Naso akamfo gidi se bibi biara ewo abrabo mu no wobu be efa ho a eyeye enu nti se woreko aware na wo yokenia wotafa abebu ekwan so ne wo kasa pii ne di kan ameden ma wo eye nhweso eye miadodo kun yare a kom na ekunu miadodo kun yare a kom na ekunu adentia oberi ma waware mia beye miensa anan enum sa we yare a hina na ye duan ede ama wo ebia no akwa akodo obi asen obi enti kura atwe aba eye mia no entem edi se we yare dia ene kom na ebekunu ne yetoso ebia mede ma wo eye Wayirenum ye apem a wotekramanso ye apem. Wayirenum ye apem a wotekramanso ye apem. Ebi se wo asem a obeka kire obi biara. Wayirenum nyinara wo ne obeka ebeto on adwene mu. Enti banyini se wayirenum apem a wotekramanso apem. Ne toso amede ma wo efa akamfo awawe ho no eye woyere nya entise wonko woda woyere onya entise wonko woda waware wo se woyere nye ma woyere nkona busuafo ho na awomra obete aware asiyi afensu bere ma bi wo ho no a ni amesi enye na djuma aduan no enye na djuma wono so se ne yere enye ma obia ne nko saa ne amen be ba be hu se obia no ne ho wo emfaso timpanyine se o yere enya enti se wonko woda ne etoso amede ma wo ene se mpanyine se okwa aware a bisa okọ aware a bisa enye se wote me dase abrawa no afa wokra na wodi so ansana bekwa wawe no so sisi wo hu yie pa na wa anko ansan so ama enti yese okwa wawe a bisa fina wore ko ware mu fi ho etsen oberi mana wore ko ware no oteden obia na wore ko ware no oteden aware eho hyehyɛ ebi ene den timpanyini se okwa wawe a bisa ne atoso amede ma wo ene se yene nanom bu be a efa ware wo se wiase wotena no beenu wiase wotena no beenu na ese obia ene oberima enye oberima ene oberima enye obia ene obia na mom obia ene oberima timpanyini se wiase wo hoi wotena no beenu na ese aware eyipa ti ene eba mede brewo a efa akamfo awawe a edikan ehono ena mede amawo ye betoa so ni yesua aware ni bi wo hono mo a okwa afutuo de bema wo no ebe mo watena aware no ho eno kuro ibetumi ama wafi aware no ase enti da ye be hia bi no ye be hwe akamfo Mmɛ a efa aware ho ne yetoso abien ye behwe medin de nana emisa anyima ha ye learn sua twi makrao bye bye.